some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, and I see Krum baby, if I will go to shake. The two Macamba baby, la Samba Bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, and some penny pa, penny pana penny wants them, baby, oh, no, you're not one. Yeah, some penny wants them, and I see Krum baby, if I will go to shake. The two Macamba baby, la Samba Bada, yeah, baby, oh. Mom put your name into free. Chima machomini. Free. Da chima. Free. Da chima. The person who did you made it be sure, sir. Pachomati. I said you made it. And you need a honey now. Timesse say, Ubema weni adaho. How do I so? Chima Pachomati. I am a mammy cha. Intini me be a wayas. Intimi pese a free and echo. Baby be our becono. No, no more in Tintia on each. Pachomati. Never was so at to him. Yaube whom Yaubeti be ansono, Mamma son, enti. Da Chima. Minim jidi a wo wo mu. Nti senia waka no, meye ne sa pepepe di ama. Ate. If you say wa wani tu say you too ma me wa de so, enche. Ochane. Ensu minim senia nti ne buta ye nti a. Wa yire mu kete sese ye de ne ba ne di ade. Minim senia nti a. Na minsansu jidi se obi ta akire. Ah, one in na ye kanana e boss abrabo no nti efi na dua ya me no kase na woni ibi achi nefa waso etofem tachi mampocho me ye ne sa pepepe mate tin ko ye wadi ne la sense Amen. Abu Japani. Yado. Yabo. Achanya. Anio. Hey. Abu Shia. That's a dear year. Tell when you were. Hey. Bro, come to the I know what. What's your Kuyampoda? Family is to see a man. Hey, I'm so much. That's our growth.
Kawin mo si. Eh, chande si waye meru. Mo dudu. Sanu ano. Entrance wa fa kura no. Be se nsu ni benum. Oh, Nsu de ya. Enkwa so di bi ni. E country. We di me mama nkasa kura me. ne poma. Me frɛ na nti na maba do. Wani wanti ne no. Me frɛ mo a. Me mfa nsɛm. Mo de hye na mo de ni bi di ade no. Tabu ade ne nam kwan mu ba. Wodi wani ko twa bi se hu se tabu ade ne ba. Abusua se bo okoye wo ma. Enti wo ma ye wo wo yi. Sabre de mi gidi so mo nam kwan mu. Aniye. Wo se be kan se tabu e kono. Wacha do. Ofa ko yen komodie. Wacha tabu ahwe. Ko fa mi babra mi ahwe. Die wo mu nie. Ye kwa asetena. Ye ma ye mutu ana mbeche ya me ho kakra mo dia bai. Ko ya se die kurowura da sebre osie ni. Onti bi hwe mo hima kunya ete se bi enya do se bi kunya nya kunya ketwa. Enam pan. Iti wono de osusu se e wono no wo fa ase se wa no. Odi ade yeye. Ti se wa na ma me na se yetu na ade so a ode no wo fa ase ni beti ade. O kan na me se asa agoro. Ana woka. Sasa country. Ani asa agoro. Woka so ane kan no. So de ni di ade yeye. Eh se wa. Di odi abese ye no no. Enti se bi anya do se bi eburu na nanom yenko dwena ho. Na amane ani amamre kwa so no. Esasi nkonya bi mu a. Ebo mu no. Obi a atenente ho. Tabu. Na metimi akonkoden di amamu a. Adi se me di hie waba. Me na isu se metumi ni ba bi a me huni. Country. Mo we na asema information no mama bom subo da bi. Nzi ye ko na e kra. Country me serew. Hwe na anu manim. Sase apne o kase kura e bia ho nam kwa mu ba. Ti ye hwe na kopem o kira. Ti nko fa o hema kunya ni mesimi ha. O da bi. Anya sa na mtasa. Asa goro. Sema hwe ni ya asemba famasi. Tiawa. Medie makoya dudu owura o. Tabua. Di asemuni. Wo se me kwa ba o. Adai. O country misrawo. Wo de ye anane kine ya ye hwe ani. Misrawo da wo. Obi am ya brebre hu. Di asem kura ani. Wo sorry fiti na pade na maye. Eti se de fie ha ye na eya mo fe. Wo Flamontino wura fie ha. Eti eye. Tachi mo bocho baby. Mumuti fie anti mo so fa so ne sen. Wonim se mani bra bi pefi. Se mani ebra mi pefi. Tachi mo bocho ye ni bi. Enu ni hu hia me. Enu e hu hia me. Se wonim se pese sa de me maame esi ade asu biem. Ada je ni mafa. Muti fie an munim. Se me pese sa de me maame si ade so. Eti ada je ni mafa. Wonim de be boa wa. Akwa hyase ye bibi. Enu ne hia. Ewe, asiko jam na. Asemi meside akache dachi hima. Nananu we dia momboa me. Nanso ese meka. We dia meka. Therefore, we made them buy a boko. Na no command me di neja. Mamba se me di moye neba. Because I do know. That's the same. So, me so say sama mama akonya fofo. Therefore, me abe unim se ne otie. Otie ase a wonko yi. Nya de obeti ase da. On tia se akonya ne dia. Wa Ebe akonya no o dia sempo aka se come into. Therefore, the mission so the manakonya fofo. Ebi afom so ye ni me bi no sanye bi. So why? Fa. So we am this year. No fa se nimpo. Enye nche.
Akonya inti ena ma quantity here wako. Family. Kana meboa. Training man. Ade na hono wan ka chem se woni agunya. Na fe da ba ka chere. Men ka se mi ni ofa. Min ti min so kada. Nanso, ye me sro ne se enfomsuo bae. Mi gidi se o sa ma na konya fofora. Wonye sa enfomsuo ni bio. Enti undi. Therefore, men ka se mi ni. Nemu, when you chase on your bay, when you call a creative day, and ya the auntie as a bay adjuma. Said the uncle for when she be a ma. It's in a mistress say. Kaya sama na kunya fufuro. E bia, no one sang yourself from soon be. And I was safe in the name upon me. Ono will be to the full. Ono will be to the full. So I want a minute also. For Mr. Unimobo. And you why you be a Mr. Say, Fatchem, Messa Jin Fufu. E bia, none why you trim. One time may be. Akamati. That's it. My journal. Today we see how better make it. Yes. Right. You're there for Mr. Nai makwaba. Yaoba. Abeti na ochisa. Ade tu mpasa kakra. Kutu mpasa kakra. Na se mi no be din kono. Sa. Ye ho hia pa. Ofiko. Mami. Kasamiti. Me pese esa do di brema ubiem. Inti mai krado se me sewa. Me gina kwa mai kro yanim. Esu ai se wo ma me wasesa. Ade na hu Sese ma me mi hu ne se wasesa. Eniema bebre ho na wo ya sese wunye biem. Niema bebre so wo ho a me hu sese wa twetwe ho afiri sa niema ni nyinam. Enti mai krado se me gina kwa mai kro yanim na me suai se wo ba hema wasesa. Siasa for di brema obi. Nemo asem to aso. Niti. Mama me pesa we ye donko we de won sem fatani na mama eye metu ntwa. Me sabeta wakonya so ba hema biem. Fisisi se wo ba mai krado se de bia be ma wani age no na me ya ma. Sinti ambaye no. Mate. Mate medwen. Ene me da se. Mesre kwan. Afie. That's him ma. Ese yanko. Nane metima bubu anwe. Dio no mini ada ja medime wade. Nane metima bubu anwe. Ichimbo nto mediani. Ame. Ana ma he. Ache. Dudu bribe. Ya. Me hosia, na mani aje. Ya ta sami. Na wate. Wode min ka bin shi. Ai man shi. Me da se. Na wi. We de pokona na me nkomo kakere na mpese me nudi. Ayo. Tina mitu mpasa dura. Fobi. To moye de. Manu madam. Na mase. Atia. Be wate. Be. Manu badam. Kakra. Tia brodu ya lulu. Ani ye bedin komo kakra. That's him man but you
akoto timi so akoto Nana ya yo na akoto na ya na mere oya bibi akoko pepeo Nana me de besem nana asembe Nana wie de mbaya buko Nana me maame why dey se me besrew Nana de fon kasa Nana yensa fa ni si akonya so bi na se wasisa manya kuro bi amde ni kodi ade wo so Nana nyi kuro yemu ye kuro yemu Nana wasisa Nana wasini ya madada ni nyina watogu sisi wa mane saso wonye biem se mia so me di mani hu se me maame asesa si we di uni kyereme ofre ni mo frɛ bdem ye suni ne ban a wode anyini no eno amu no wo no wonti mi mfa da kropɛ na wotwi na abosome ensesa ade ne sikwa ma wo sɛ wo di ade enyi Nana unim se amamme kwaso me niti ase onko ne ntama nchinti me yede di ade nana tina me sero se oni defo nkasa amamre bi ani wa emma kwan se oni ti ase a di ade enyi enso nana me da so ya bofra sa na hu no akunyenyi na de hye amane ani amamre mpanyin na kyerɛ nya abofra o maame ni suni ne baya wode ti wi ase ne sabi o ti sa aboa pataku o ti me fa aboa wo dwan wo ma no de adura no no abɛfra nwanten no wo kye wo mowe o maame suni ne baya wa sa aboa nsam konso yi nkunu ne ehua hwe won ti se ne da on ti se nsam konso no akunu ehua se de wonam no sa no woda minimum maame yi pa o maame wonya banchi ne ja kyerɛ Mensu nana jide make kan di se wasesa ndie se huma bro ne bi ni mu nana peswa wa fa woni to fom mentimi mfamani to fom o maame ho na obi abetietie mani ne so ni nye bi da kam de beda o maame ho se me maame asesa nana ni se be ma bi ni ne so amini wasesa we do be ni nyina nsa no akọ onye bi mu me nya ho ntum pasa nkoda efo ho ne nkoka saase mu emo ame nana misro de fa kwa dwindwinu na dwene ho ndase seda wa awrade ho nana jimi di wasesa eno de me nya bita hey no kasa matine mesre kwan no kwa no wani obo ade no fa nko gina ho yi udi ade yi na so gina ho yi na mo sa fa ndi ade no yo seme maami asesa amma me so sa didi ato me do ye bo betisi efo ni ade me kan ya kremu ni panti obatina akunya so ye nyaaw na fa kuro iso a afa no hu se bibi wo baabi se wasesa to me ba se we se bibi nyine ye kule mi di ne nyine akule ya se ko pra didi ya mame na me be ya dwen fufuru bi na ta akira na se peno pemasem na fisi bibi nyina de me di ye ni adidie yensu ne makoto adidie ya ma ya cha so onfa adidie ma ne be na sese kura na se ya cha so ne meni na kan nyina so obeyi meto na me yende ya semi de hwetwere me bu ho ye be sibiansi ye be biamra Miti ati me say di. Ye cha be ye bia wonye. Medi. Kwaku mo si nku anti. Adidi enu medi. Masanya mitumi. Medi papa.
Kwaku mosi die. Me se meta kwaku mosi time. Just say na yemo ye nkra me time no. Me hu kwaku mosi ayemo akra na bibi ye me. Kwaku mosi nti me se me. Die no. Afie. Na che ma. Asema wo kan ojidi. Ocha ni kopiom mi so mu di sankomo. Na ma mi sese mi nim na mbebo amane obeku ni. Me maami. Ocha ni. Me maami a me prese me wo fa be sad na si akoja no so biem no. Me maami na hye dwumadi we achi. Ocha ni. Afie. Na che ma. Afie. Na che ma. Asema wo kan ojidi. Ocha ni. Ntumi ntwa onchu. Utimi kwaye wade. Achomo dasi. Me maami. Wache wade en baba. Mama isuso. Isuso na wa ni ye kura no na hunzu. Abi de mede. Mami. Ade be sem na metete ne saa. Saware. Ensem be na metete ne saa mami. Fokonwa bre. Se wo se anu a cha ba ene se so odi ade. Hey. Mami se senti na metie sena de me sama de ama obi. Hey. Mami. Sawa. Mami. Sawa. Mami. Me pesa wo de ma so be ba makonya ho. Tenase. Mami mama na tenase. Oh, tenase. Mami mama na tenase. Sawa me se tenase. Afri ye tweme ni mo me. Sani se hunti mami. Ma we so. Osile. Mami. Me se ensem be na metete ne saa no. Sani senti na metie sena me nwina ka se me cha ba. Ene se so odi ade. Mami ne metete no no. Enya no kure. Enya no kure o. Eno echa. Wo yo bayifuo. Wo peso semi no wontem. Na da bi o. Eni bo ayeden ekotirem ho na kirefo asem pakodo. Ese me ti hweyi a wo ti hweyi. Na me de ma wo ofe na me bibia awowe. Na me twa esa didi eni kodi baabi. Me nye sada. Ye bia se ka kire. Me doba. Me nye sada. De metete na nya no kra na sesen. Enya no kra ntia ma nya sa. Enya no kra dante nyento. Ene mami wo mum ne ma ne mem. Ene wo so nyentum. Esa o maame metimi aye sada. Me. Oh, ya no ane sai na ame. Ya no ane sai na ame. Na me beja didi akoma obi. Sedi anti. Me ba papa bi say ti wo. Me ba radiye. Mi hu kra me ni age keke. Na wo ba senya. Ahema fata wo sei. Se ne fata mi. Na wo sesa guso na wo ba. Na me beja didi akoma obi. Eno echa. Wo yo bayifuo. Eno chape so wo ya no se me ne wontem. Echa ye bonsam. Enye ntum wate. Enye no kreda. Mami ti asem ne nya no kreda. Debi. Enye no kreda. Enye no kreda. Debi da. Neti woti we ye na me hwesa didi. Debi menye sa. Eni eboy kotirem wate. Menye sa da. Me hwema adidi eni kodi baby. Said ye benti. Menye sa wate. First and she would na nya no kreda. Omo kan esiwaso. Asa wonte ye. Ti mami nya no. Debi o. Akamati. Menye sa. Mesi akwan no makọ. Matia, me baba. Aluko kumuzi abidi. Na daje o ko wa ye pa ahenkan ye betu ndizai. E betu ndizai. Sawa, mami. Me ba sawa na ti hwe ana. Yeah. Sawa, mami. Afe na me banew. Hey. Na no on why. That time you can come and cemetery soda. Oh, cemetery so I told me my work like a. Seven down.
Na abeto podi kura me fa mo be. Na me hwe obi. Me obeye on ayemechi asem. Kwagu yanko why? Di kameba di kamiti me go. Minikai. Di kameba. Asam penipa. Onipa na pa ne wasem. Wiase mu asem penipa. Onipa na pa ne wasem. Dwe wuta mpanyina usa wani memu. Adasi kumu bebrebe de asam ba dabi. Asem wanse da no di wa danse hweye. Le okoni nko de ramon sansan mesumanu awiakete. Wiase mu asem penipa. Onipa na pa ne wasem. Asam penipa ni pana pana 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 wasem. Dio begwo no ye no ana obetwa. Asem wanti da odi wan dance ye. Enko ho ati wana me fiba. That's from bebrebe efa unko sishi. Won kon sa bebrebe asam ba da bi. Ofifu frania.